Ọdọfụnụ nche kese nkọmọ obi bia na nso na menim sɛ nyame adom obi bia ho yɛ mpanimfo anintini akuku dem ene yɛ mmɔfra nso a yɛwɔ ha mekyia obi biara na mfonin wei no yɛ abisadeɛ a efiri yɛ mpanin baako a ɔwɔ ha nkyɛn Dr. J.K. Agyeman PhD Dr. mekyia obi bia ɔwɔ pani eka dodo a ɔmɔbɔyɛ n'akyi dɔm ɛwɔ ha no ho na mfonin biara no ana ɔmo hyɛ yɛn kunan ama yɛtumi kɔso ɛyɛ dia yɛyɛ no na pani na obisa sɛ yɛwɔ abakɔsɛm bi ɛfa aseprewa ɛho anaasɛ seprewa ɛho anaa na ano yie no ne sɛ ane ɛsiane sɛ seprewa ɛka mfidie a yɛde di agorɔ fritete a bɛsi ɛnɛ yi Bronyini ebodin sɛ Indigenous African Musical Instruments na yɛpɛdodo a anyini paa no a seprewa ɛka ho bi seprewa anya mfie no bɛyɛ sɛ ahasa na baabi so nkora no ɔmo kyerɛ sɛ anya boro ahasa no a ɔbɛyɛ sɛ ahensia na sɛdeɛ ne din no ɛteɛ no yɛasua nneɛma pii ɛwɔ ha dada ɛno nti mɛbobɔ bi so yɛse ɛyɛ se pre wa nti mediki a kyerɛ sɛ wa ɛyɛ ade a esua ɛna se nso maka kyerɛ sɛ yɛtumi nya no papa nti obi tumi ka kyerɛ sɛ bi mpraduasa wuni ɛna wo se a baabi no yɛtumi yɛ atɛmdidie ɛna se na nso egyina hɔ sɛ yɛka biribi akyerɛw ɛno nti bra yɛsua sɛ wo ne hwan nkɔka sɛ ɔkɔmfoɔ nse kɔɔ anaasɛ wo ne hwan nkɔka bra ɔkɔmfoɔ abɛse korɔ no ɛdi ho nkɔmmɔ ɛna pre anaasɛ pre ɛyɛ sɛ wode wo nsa ɛka biribi na adekorɔ no ɛyɛ dede ɛno nti yɛasi biribi abra a yɛde yɛn nsa ɛka adekorɔ no na adekorɔ no ɛyɛ dede na neteɛ ne sɛ adeɛ no a yɛka ama ayɛ dede no ɛyɛ nketenkete ɛno nti mede seprewa bi ato ha na deɛ teɛ ne sɛ tete no wɔ abibire matɔyɛ ama mu no na aya na ekodigwa ɛno nti nsɛm no bi ɛkyerɛ sɛ bra na nanom ɛkɔɔ ya ɔmo kodigwa no ɛna ɔmo hu sɛdeɛ na adeɛ tie mekyerɛ seprewa no ɛna ɔmo adi bi ɛbaae ɛno nti yɛfrɛ baabi fo bi sɛ kola mendi fo ɔmo ɛna yehu sɛ na ɔmo di saa dwumadie yi a yɛ seprewa no ayɛ ɔmo dwuma kɛseɛ paa na ɔmo di bra na nanom ekodigwa ɛna ɔmo na yɛfrɛ nipakuo bi so sɛ Kamale Ngoni a ɔmo nyinaa ɛwɔ atifi mantam mu ɛwɔ Sahel na bra na yɛ nananom ekodi dwa ɛwɔ baabi sɛ Timbuktu mekyerɛ Old Ghana Empire na saa bra no na yɛ nuanom sirimfoɔ ɛne wɔn a ɔmaka no nyinaa etumi ɛkɔ bi na bra ɔmo ɛba na ɔmo hu sɛ na yɛde bɔ nyom anaasɛ yɛtete ma ɔhene ne titiri paa no sɛ yɛdi asɛm na kae sɛ seprewa ɛyɛ honhom mu twene anaasɛ honhom mu adeɛ a na yɛde kasa kyerɛ ɔhene ɛno nti ne din no seprewa biara ni hɔ a entumi ɛnka asɛm ntukɔ na sɛ yɛtete a nsɛm a ɛka no nyinaa na Bronyini bɛkasa sound a produce no nyinaa ɛyɛ nsɛm ɛna ɛka na yɛwɔ deɛ na yɛdi asɛm a yɛtumi ɛtete ɛde ma ɔhene saa nso na nananom ɛkɔ honhom fam sɛ bi ɔmo gu nsa ana yɛkɔ akompo a yɛwɔ deɛ yɛtete ɛde kasa kyerɛ ɔhene ɛnyɛ no nko ara yɛwɔ ntwene no anaasɛ mfidie no pii a na tete no yɛyɛ a baabi no yɛbɛbɔ no na yɛkɔ akon bi nso no yɛbɛbɔ no na yɛkɔ honhom mu nti Bronyini ɛfrɛ bi mu sɛ spiritual musical instruments saa na Bronyini ɛbɛbɔ din na yɛ no deɛ yɛbɔ din sɛ ɛyɛ honhom mu dea besi na yi wokɔ baabi te sɛ nkranza baabi yɛfɛw sɛ akuma yɛwɔ ntwene no bi wɔ hɔ a ɔba mmɔ ɔbarima nso koraa bɛbɔ a ɔmfa kɔtɔkorɔ a yɛde bɔ twene no ɛnɛ bɔ
ode ne nsa kwa baabi nso no yɛmfa yɛn nsa kwa emmo bi so wode nsa bɔ a ɛbɛho ɛna baabi nso no dia yɛmfa yɛn nsa emmo no yɛde kɔtɔkorɔ ɛna ɛbɔ na seprewa yɛka ho asɛm pii paa na baabi a ɛhyɛ aseɛ sɛdeɛ madiki aka no ɛyɛ akamfo ɛna ɛdidi dwuma ɛno nti akamfo amamre ɛna wɔnamane mu no sɛ yɛpɛsɛ nana etumi da ana nana etumi ekenya ne nkra nana etumi kenya ne honhom ana sɛ brempo a abufu aba no etumi de seprewa yi agyejo nana akoma yɛsan tumi de seprewa agyegye nana tata na nokra ne nyame anim ne sɛ yɛntumi mmɔ seprewa din ɛna dadua yi abra yɛmmɔ Mr. Kwame Osei Korankye edin esan sɛ nei ɔno na wafa seprewa ato ne ho so na ɔtete mmɔfra mpanimfo ɛne wɔn a wɔwɔ pepa na ɔsan ɛwɔ supɔn emu ɛkyerɛ na saa pani yɛwo no ahini mebosome no ne da ɛtɔ so aduonu nan wɔ afe apem ahenkoro akyi aduosia ɛnan no mu mekyerɛ on the 24th October 1964 na saa pani efiri sahwi mekyerɛ atoyɛ atifi mantam mu Western North na pani ne dwumadia odi no ɛyɛ sononko na esiri nyame sɛ ɔntonko so enhyira no minim sɛ seprewa nso ɛsan wɔ abakɔsɛm a ɛkyerɛ sɛ inya no wɔ akon mu ɛne nsɛm pii a ɛka ho ɛfa edikan ni nyame adoma me de ɛfa ɛtɔ so no nso ɛbɛto ada foforo media ne ogu akrufa ofra me prof amajo so me papa se me chia waje me sɛ ya ade na nyame adoma da foforo bɛ sante menka nyame nka ho Timbraya tonsa franana Amamia nantio se Memra Namame jota Memra me dema sama kwemi Dema patons Ashagana nyam Untina kun Sabaya pawadi Nadia konsuyen Akarine bo Asisi mo